Abusiafo yema obibia good evening. Any good morning, good afternoon. It depends baby a ohweyen, any baby a owo. Ahai akofena media enso enie. Akofena kese a ene na ehemfo edi esai. Utwi umutan. Nasa oye dishi nko ade a akofena obesom. Eni ti so oji hutum so oye dishi a ani akofena media nie. Subscribe mayen. We subscribe area notification bell no what turning it on at the amayen. Obia ye dishie enti bomodene say akofena obe subscribe na obedi en achi. We are in a video ya oba behwe no. Fa wo comment bra wo comment section na so na share fa amayen ma wo likes enso no enkoso. Yesra wo say o hwe no na wo comment eba no na ama akofena no agidin na ye kwayanim esanse eye adehye media kese pa eni na ma ye frɛ no akofena media me ameka say medin de amono ba kope manim ni machi obi ani ho adoro bia enka demo enei a me no kasa enei 19th of January 2026 say ye beka na ye bon content akoye chi a na yakọ mampon asante mampon emere brichie kese bo honomo ma da sebre ose bonsu a otoso mienu oto anananom ewa akura ne doti yeni ni bibia ekọọso no ye de besom na mohunu sene na eteye na empanifo bu bebi se akuma no ebu a ye poma duane bi ehyem ene asante mampon ayi dehyebrante meka se last year nimu ema osaaye eye bibibia ekire mampon ene mampon kuroni nyina ene mampon atenankonwa na eneya me no kasa no ena okopie mu wo sante hina meka se manhia na fo wani bra behwe nia ekọọso ewo honomo se ye kase nia obey no ni din no eye na nadase bre osebonsu a otoso miensa the occupant of the silver stool ewo asante mampon na so yini firi onuma oni na woye sante hene ye kan se sante hene ni honuma oni na ohwe nachi meka se ono na ahemfo anasesa asante nyina sese no otoso mienu meka se sante hene nsi anan mu ase sante hene tukwan na se yewura ni honuma meka se traditional no ahemfo ni nyina no oni na da wo mo ano ene wabesi bibi akire sante hene ene na oba ya chese obesuaye edi kire sante hene na abusuafo ese wani ensa wo ka kire eho na asante amamere ne asante amaniye no edadi ema hunu se yeyi de hyebrante a na se oba obesi bibi akire sante hene ene ya me no kase no asante traditional the second in command no ene waba meka sese no oni na the second in command se sante hini ni ho no mo a ono kasa etise yewura na akasa the second in command na nada sebre osebonsu a otoso miensa the third waba abusiafo momi yenko ne yenko hwe emra osai ekire sante hini senia oto no boase na odi gu from enframa efa kunampokura no enwura no o efiri asekura enwura peja na ane enya yiri mudi a sesi ai na o kire amamere ne amanie in fact akono na efe keke momi yenko ne yemfa ye ni enkonko hwesane a esisi ye ene ewo manhia na fa wo comment bra begu ho mayen mo hye video no na video no enko nanim yadamase akofena media so ni edi ne ye amono ba kope yadamase a
long last Nana Gansa Michael Nana Eva Abakem na